Akwatia by election, Akwatia by election hɔ nom a, nɛnɛ ɛnɛ no ara na kyɛ sɛ ɛrekɔ so wɔ Ghana ha sɛ yɛbɛtutum na yɛbiebiem ne yɛapɛnsɛmpɛnsɛm mu. Na metoa so deɛ firi baabi afia ɛyɛ, because meba no hɔ nom ɛna na meba bɛbɔ pa Inspector General of Police, IGP Christian Tetteh Yohuno. Yɛ salute ni abɔ aba so. Ɔrekyerɛ sɛ Assin North by election that time no a na Dr George Akuffo Dampare ɛyɛ IGP no, wona na ɔyɛ Director of Operations ampa ɛwɔ Ghana Police Service mu. Eti nea ɛkɔɔ so ɛwɔ Assin North by election yɛ bibi atotɔ n'akɔa mu tɔɔtɛn no, na kyerɛ sɛ emu animonyam na wɔ sɛ IGP wo ne yɛde ma wɔ. Ɛwɔ mu sɛ yɛhuhu nneɛma bi a saa mmerɛ NDC National Youth Organizer Pablo, nkurɔfoɔ bi kɔ attack no, etutu egu ne kaa mu a Nyankopɔn di ne ho afofie. Yɛhu mu sɛ na nkurɔfoɔ bi hyɛhyɛ ɛɛ ɛɛ yɛfrɛ no sɛ security uniform bi yɛakyekye mu a, nanka deɛ Ghanafoɔ hwɛ kwan ne sɛ ebia prosecution bɛtoa so, but ɛnsi sa ba ne nyinaa da mu no. Saa mmerɛ a yɛ prepare towards Assin North by election na Dr Akuffo Dampare ɛwɔ leave na ɔhyɛ dɛm, wɔ leave, ɛɛgye n'ahome. Eti bibia kɔɔ so biara yɛ ma Assin North by election mogya ɛnguo yɛ. At the end of the day, James Gyakye Quayson ɛwi ne yɛ no, ɛyɛ IGP, current IGP, na adwuma a ɔkɔkɔ yɛɛyɛ yɛ ɔrepeat no ɛnura, because wayɛ bi wɔ Assin North. Assin North by election no na emu ɔden na emu ohu paa. NDC sɛ at all cost James Gyakye Quayson ɛwi ni 2020 election, na NPP foɔ pɛ sɛ ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo wɔ power, eti kwan bi aso ɔmo bɛgye deɛ firi wɔn nsam. Eti saa seat wɔn protect, na NPP foɔ nso ani abere so ɔmo bɛkyerɛ NDC foɔ so sɛ ɔmo wɔ power, ɔmo wɔ tumi. Sɛ nka sika nko a na ɛde wi ne abadeɛ a, ɛne Bank of Ghana machines ne ink ɛne papers yɛde print sika gu hɔ, nti no sɛ no ɔmo twa gu mu a na ɔmo kyɛ sika. But saa berɛ no a na yɛfrɛ no sɛ COP, saa berɛ no yɛ COP Christian Tetteh Yohuno ɛyɛ Director of Operations, Ghana Police Service no, ɔne ne mmeranteɛ ne squad bɔ adwuma paa. Ɛnura mímí deɛ by election yɛ nim deɛ si yɛ wɔ Ablekuma no, na ɛnyɛ by election, just 19 polling stations. Na sɛ wohyɛ obi te sɛ awɔ Kumsi edu election a, wɔn deɛ ne suban nyinaa yɛ chaotic. Wɔn ɔyɛ trouble maker ne na ɔka yɛ anatago ne gye bi mu nte aseɛ no. Beebi abatoɔ wɔ biara no, electoral process bia wɔ bia no, Madam Hawa Koomson, ɔno na ne ne yɛ bibiara ɛyɛ trouble maker. Ɔkɔɔ so confusion, wankɔ spray pepper spray a nka nkurɔfoɔ nto wɔn ho nkɔ nkɔbɔ wɔn. But that notwithstanding, IGP ɛnura na JB ka ɛna yɛkɔ wɔ ɛna nti the whole Eastern Region no, polisifoɔ a wɔwɔ hɔnom eti yɛntumi mbua wɔn ano na adwuma bi wɔn nkɔ nkɔyɛ yɛ wɔ sɛ ɛnɛ Ghana ha sɛ yi woba police na headquarters, kyɛ sɛ mpanimfoɔ, IGP kɔ, senior ranks no obiara ɛkɔ. Ɛy wura fi sɛ NDC foɔ kaa sɛ Akwatia yɛkyerɛ wɔn biribi kakraa bi. Akwatia yɛkyerɛ wɔn biribi kakraa bi. Ghanafoɔ, NPP, NDC, these two major political parties deɛ, wɔn ani kyiri general election to nkyɛn deɛ, political parties mmienu ani kyiri ɛyɛ by election. Especially obehun sɛ by election wɔ yi a mekɔ no, seat ne yɛ swing, ebetumi akɔ ha. Ebi kora Ayawaso West Wuogon kora sɛ na nyɛ swing seat. Ayawaso West Wuogon for years, for decades, for bɛɛ 24 years, ɛyɛ NPP seat. Yɛ NPP a na ɛdi so, ɛdi so, ɛdi so a, and then during time a yɛkɔ by election, member of parliament egye mu to yɛkɔ by election na NPP na ɛwɔ soɔ. Yɛ a yɛkɔ by election, eti yɛkɔ by election seat a nka ɛnyɛ swing seat no, nka NPP foɔ bɛkɔ akɔboro nkurɔfoɔ, nka Sam George yɛ member of parliament ka obɛdi sotorɔ, nka yɛbɛkɔ akɔtwi obi nan, nka NDC parliamentary candidate yɛbɛka no ahyɛ dɛm, yɛnka ne nhyɛ dɛm, because ne seat ne ebɛtumi aka sɛ ɛyɛ safe, ɛnswing nkɔ NDC ɛna ɛnkɔ NPP, ɛyɛ NPP foɔ seat. Bɛyɛ hu deɛ si yɛ ɛwɔ Ayawaso West Wuogon. Yɛ ewi akyire ɛkɔkɔ te Justice Amy Short Commission ɛma wɔn tena se a white paper President Akufo Addo gye yɛ a ɔtɔ twene bɔɔla so. Eti na de sɛdeɛ gya bi ka ɛna ɔho ɛna sese no yɛfrɛ no sɛ Akwatia ɛdeɛ bɛ nko a police stations yɛ sɛe, electorate wɔn nkɔto aba yɛ sɛe, yɛ whole police hierarchy, top hierarchy, mpanimfoɔ nyinaa ɛkame ayɛ sɛ wɔ bia hɔ ɛdeɛ ne yɛ deɛ ɛy Akwatia akyerɛ mu biribi kakra bi. Na sɛ wohwɛ sɛdeɛ mpanimfoɔ yi firi aseɛ, Chief Azɔka Ɛne NPP Masawood papa yi a ɔno nso trouble maker baako wɔ NPP mu, Media General, TV3 foɔ microphone otimi ɛbɔ twetwene ɔho baabi ɔno nso bɛduru biara no, ɔyɛ trouble maker. Ebi sisisi hɔ. Wohwɛ sɛdeɛ wɔn start yɛ na wohwɛ sɛdeɛ duru baabi a Minority Leader Honourable Afenyo Markin ɛnso ɛne ne dɔm, ne supporters, ɛnam mu a yɛsɛ wɔn kɔduru baabi a NDC parliamentary candidate posters bobɔ hɔnom a wɔn mu fira aseɛ sɛ wɔn waawae ɛma NDC foɔ bu fu yɛ a, wohwɛ sɛdeɛ firi bɛɛ sɛ 9:10 na ɛrepagya ba sɛ ekutuu na ɛhuhuru ba ɛne yɛagye me so wɔ akyire sɛ ɛba sɛ wohwɛ sɛ na apagya na ehuhuru ba anɔpa ne 9:10 na polisifoɔ yɛ armless, wɔn nkuta hwee o, etuo nkuta wɔn mo, abaa nkuta wɔn mo, biribi nkuta wɔn mo. Chief Azɔka baabi a wɔwɔ bia wɔ ba election ase anaasɛ election ase bia no, ɛnyɛ simple saa. Na polisifoɔ timi gyina wɔn nan so ɛtoto nneɛma because 10, 11 no na minim sɛ ɛmɔ 1 deɛ, sɛdeɛ yɛfrɛ sɛ Reverend Ntim Fordjour, Assin South Member of Parliament, kaa yɛ sɛ there will be bloodshed ɛwɔ Akwatia by election no, sɛdeɛ wɔn fura sɛ ɔna mi firi sɛ ɛmɔ 1, 2, 3, 5 1 mo deɛ, ɛna na bloodshed na nyɛ asi na na bi nso di ɛnso kaa bi sɛdeɛ na NPP foɔ mini saa seat wei sɛ wɔn mo gye seat wei sɛ de ate wɔn anim kakra ama animonyam kakra, credibility kakra aba mu no, ɛne de wu a na wɔn amini saa seat wei sɛ no efiri 10, 11 na nu sɛ ɛmɔ 5 deɛ, na wɔn a yɛtwi wɔn nsa atwi wɔn nsa, wɔn a ne yɛtwi wɔn nan ne yɛtwi wɔn nan, emogya agu deɛ ne mogya agu. But ɛwɔ bere a IGP presence, ne presence, wɔn hu IGP, ɛhu polisifoɔ mpanimfoɔ na wotwa w'ani a police station polisifoɔ bɛyɛ 30. Ghana polisifoɔ no bɔ ma ba so. IGP polisi ni no a mo interdict no a GJA foɔ na yɛ na prosecution wɔnyɛ ahwɛ ɛdeɛ ne nsa na prɛ ɛyɛ abufuo na ɛbaayɛ. Momfrɛ no, momfrɛ no na momfa no adwuma ɛmfa ɛma no. Ae, ɛyɛ ɔman na yɛ anwono because saa deɛ na ɛdra hɔ nom na ɛtwitwitwitwere hɔ nom no a saa police ni nkurɔfoɔ kɛɛ sɛ wɔmpɛ ne ho asɛm ɛtwitwitwere hɔ nom saa no so, wɔkyerɛ bi prosecution na biribi si ne yɛ pam no a, next election deɛ no police ni kɔ hɔ nom a ɔbɛfa ne ho adwene. Ɛno na ɛkɔɔ so wɔ Ablekuma North na afei na polisifoɔ gyinagyina hɔ nom no a na politicians no wɔn di wɔn ho mpaboro no, ebi ni pepper spray gu ɛ ɛma kutakuta pepper spray etu guo, ɛma mmarima ehwiri wɔn ho bɔ mmaa, mmarima edi wɔn ho mpaboro ɛwɔ Ablekuma North because police ni journalist. I know my right for yɛti kurom. I know my right, I know my right. 6 months ne yɛn tua ɛka ayi nso ɔkɔ kɔ pia abɔnten, ɔpɛ so ɔkyerɛ sɛ ɔno de ɔyɛ media personnel. I know my right. Firi ha no wɔ gyina no, I'm doing my job, I'm doing my work. 6 months, I know my right. So 6 months no wɔ ɔteam nkurɔfoɔ kɔ ɛyɛ fɛn sɛ strike, ɛkɔ demonstration, ɛdemand ɛ better condition of services no, na 6 months na ne salary akam sɛɛbam so ahu. Eti IGP, yɛ bɔ ma ba so ne asalute mu baabi a meka sɛ polisi ni mo nfra na mo fa no adwuma ma no. NDC deɛ, mo bɛyɛ yɛ interdict no, yɛ suspend no, yɛatwe na so ɛyɛ mo nfra adwuma. IGP, yɛ bɔ ma ba so, me salute wɔ adwuma a ɛnura mo yɛ yɛ ɛwɔ Akwatia. Afei yɛ mmerɛ fie ne mmerɛ amɛyɛ adwuma. Hwɛ ɛnura deɛ si yɛ ɛwɔ Akwatia no, ɛkyerɛ Ghanafoɔ bibi, ɛkyerɛ NPP bibi, na ɛsan so ɛkyerɛ NDC bibi. Ɛkyerɛ NPP foɔ bibi sɛ deɛ greed, wickedness tí wọ́n ho greed, woyɛ greedy sɛ woyɛ politician na woma greed, pɛsɛminkuminya, selfishness edi w'anim kan a wo destroy wankasa wo party a ama opportunity. Sɛ wohwɛ deɛ nu esi yɛ wɔ Akwatia wɔn mu sɛ ɛyɛ swing seat, but sɛ wohwɛ history abakɔsɛm from 1992 ɛɛba, wodeɛ Mr. Asekora firi 2020 2012 ɛɛba a, election bi a bɛkɔ so wɔ Akwatia bia no, parliamentary seat no na ɛswing ɛkɔ ha kɔ ha, but ɛba no presidential results a, deɛ wohunu ne sɛ NPP always no, NPP ɛlead. NPP presidential candidate ne vote no ɔtwe NDC presidential candidate mu, but greed, pɛsɛminkuminya, ɛne saa bad governance amamuofuo tantan a Ghanafoɔ ɛ witness yɛ, experience yɛ for the last 8 years. Ɛso aba ɛna NPP te ne 2024 yɛ aba elections ahodoɔ and then 19 polling stations elections ɛkɔ hɔ so no ama NPP ɛda fam sɛ epu NPP anim agu aseɛ. Eti nura na mete ana meka ne nɛ mesan so aka sɛ NPP yɛ serious political party ɛwɔ Ghana ha sɛ yɛ ɛnka ɔsɛnka from top national, regional executives, wɔn mo pam wɔ bibiara. Ɛwɔ sɛ nka obi biara kɔ. Ɛno nso include saa wɔn errand general secretary no, general secretary ɔmo no, errand boy no, JFK. Ɛwɔ sɛ nka NPP national executives no obiara kɔ, ɛnka wɔtwe, ɛnka doa. Ɛwɔ so obiara kɔ because yɛyɛ no mu bi no yɛama yɛn ni ambere a Ghana bɛyɛ communist country, ɛbɛyɛ one party state. Yɛn nso yɛn mpɛ ne saa. Ghana mpɛmpɛso a yɛdu yɛ democracy no kabima mi nka bie no, ɛwɔ sɛ NDC bɛba, ɛwɔ sɛ NPP bɛba, but yɛn firi ne yi sɛdeɛ bi a nkurɔfoɔ kɛka sɛ NPP bɛtumi atena opposition the next 12 years na nneɛma na ɛkɔ so wɔ party no, wɔn bɛtumi atena mu aboro bɛyɛ 20 years. Biribiara no wɔn a NPP ɛyɛ a ɛshow seriousness ɛma Ghanafoɔ hunu sɛ nkurɔfoɔ wei no awe pɔtɔɔ sɛ be Ghanafoɔ ma wɔn akwanya sɛ mo mɛdi yɛ so. Yɛfa Ghanafoɔ sɛ mmoa. Fair treatment a wɔsɛ yɛde ma Ghanafoɔ no, yɛamfa ama wɔn saa. Yɛbɛfum sika, yɛbɛfum ahunyadeɛ, yɛadestroy yɛ party. Enti this is the time a ɛwɔ sɛ yɛnya mmerɛ ne yɛkɔ grounds ne yɛkɔ Ghanafoɔ hɔ ne yɛkɔ pa wɔn kyɛw. Yɛ party ma ɛwɔ sɛ yɛn engage wɔn mo. Ɛnyɛ sa ɛyɛ apereapereɛ ɛna ɛkɔ so wɔ NPP mu. Ɛyɛ apereapereɛ because wɔafiri sɛ meyɛ sikani, wɔafiri sɛ mabɔ bra, wɔafiri sɛ wɔ sɛ wɔn na di soɔ, wɔafiri sɛ wɔn na yɛ sɛyi na sɛ nka ne yie mu ne yɛsɛ yɛreka a, nka yɛ dɛn ɛna political party like NPP etimi kɔ general election ɛwɔ 137 seats, even though yɛfrɛ ne sɛ Fomena ɛyɛ independent, but obi anim sɛ ɛyɛ safe seat ɛde ma NPP. Eti Fomena ka 138 seat ɛwɔ parliament ne yɛtumi kɔ election na wo drop ɛba bɛyɛ sɛ 88, ɛna baako afiri so ɛnam dabe sɛ 87 asesɛ yi. Na those crop of leadership mpanimfoɔ no a wɔn lead party no dis disgrace party, asɛe party no, wɔn a na da so lead party no, asɛe party no presidential candidate, ɛyɛ na I don't get it. Me tena ase a na me analyse issues na within deɛ ma ɛkɔ so NPP mu a, ɛyɛ na me bisa mo sɛ, ah, na NPP supporters no, mo atena ase asese mo ho ehunu sɛ mo party mpanimfoɔ sɛ mo yɛ gullible. Whether you can take it or you take it, you take it this morning, wobɛfa na nɔpɛ yi watena ase adwene ho ahunu sɛ wo party mpanimfoɔ ahu sɛ moadwene mu wɔ ha. Ɔmo play with your minds, ɔmo de moadwene edi agorɔ because nka nte sɛ nka ba now no, nka party ne mpanimfoɔ nyinaa nka wɔn apia na na bi nom JFK nom kegyamfo anom greediness. Ɔmo yɛ so greedy, nka wɔn apia wɔn de agu baabi ka Dr. Bawumia nsɔre mɛmɛka sɛ ɔba ba bɛpɛ presidential candidate edi aba bɛdi Ghana president sɛ nka sika sɛdeɛ na ɔma dwɔn mo sɛ once a wɔn atwa sika gu dɛm, agye no agu dɛm, Bank of Ghana ɛne yɛwɔ sheet wɔ hɔ, yɛwɔ papers wɔ, machines wɔ, ink wɔ hɔ, atwa sika gu mu wɔ no, ɛna nka sika no ɔmo pia de gu dɛm na nka sika na yɛde win a, nka ɔmo win yɛ bɛhwɛ no gu asɔm de abrɛ party no. Eti bi tena sɛ na mi bisa sɛ na Akufo Addo, eti sɛ sie no a wote fie no, NPP foɔ mpanimfoɔ anaasɛ NPP ma, eti sɛ mo pɛ adwenkyerɛ bi, afutuo bi a biribi a mokɔ na Akufo Addo hɔ. Na Akufo Addo did not only destroy Ghana. Nana Akufo Addo as a former president did not only sɛ wɔbɛ destroy Ghana, but Nana Akufo Addo ne political party NPP yɛ ɛhyɛ n'animonyam 2016 ɛde ne ba power no, wasan so destroy ne political party. Wagu party no anim ase, atete party no apansam, adestroy party no. Papa panin te sɛ Nana Akufo Addo, 40 years presidential ambition, mo nsɔ mi nhwɛ. Ɛba ne politics a, Nana Akufo Addo twa mfonyin de kyerɛ Ghana man, ewiase man hunu sɛ ɛba na amanyɔ mu ne amammuo mu a, even though ɔnyɛ president daba, wayɛ minister, ɔyɛ member of parliament, onim deɛ Ghanafoɔ pɛ. Ɔman yi mu ano ɔteɛ Nima boy, onim deɛ Ghanafoɔ pɛ, obetumi abu ɔman no. But ɔbaayɛ no, ɛnyɛ sɛ Ghana nko na ɔdestroy no, wɔn ankasa ne party, political party NPP. NPP yɛ a 2016 ɛhyɛ Nana Akufo Addo animuonyam sɛ 40 years a wɔpere sɛ wɔbɛdi president no, wakyɛ, enti yɛma wakwanya no. He did not only destroy our beloved country, but ɔno ankasa ne New Patriotic Party no. Nana, deɛ ɛkɔ so nyinaa, ɔne Dr Bawumia o, ɛyɛ greed. That time wote radio so na sɛ woka a sɛ adeɛ a ɛkɔ soɔ no ɛyɛ pure wickedness. They were so irresponsible. Wɔn mfa ho deɛ no, wɔn nimu ano sɛ tumi ne sika, tumi ne sika ɛma nipa so sɛ nkoa. Eti saa na Nana Akufo Addo, eti Nana Akufo Addo in opposition at your age na wohwɛ deɛ wofa NPP de firi yɛ 2016, etimi kɔ election, ewin more than 160 seats, etimi win opponent over 1 million vote, na sɛ wokɔ opposition, wokɔ fie no, wodi seat less than 90 ɛna ɛkɔ fie, wo candidate etimi ɛdrop yɛ aba asɛ 38 o sɛ 41 a, Nana Akufo Addo, ɛdeɛ bɛɛ pa na greed ayɛ wo? Because NPP bɛyɛ abusua ɛyi party, ɛbɛyɛ akyemkyɛ bi. Na sɛ wohwɛ the whole country, 16 region, even Eastern Region no a na Nana Akufo Addo ne Ken Ofori-Atta ne n'abusuafoɔ sɛ Ghana yɛ wɔn ɛdea no, ɛnu nti wɔn di Ghanafoɔ so. By the time they are done with this country for 8 years no, na Ghana bɛyɛ wɔn adwapadeɛ no. Kɔ Eastern Region, kɔkɔhwɛ land demarcation. Wɔn hyɛ mantwea baabi, kɔna so baabi na wɔn hyɛ mantwea baabi ɛna wɔn hyɛ land demarcation. Ɛnyɛ sɛ wɔn Eastern Region, sɛdeɛ wɔbɛkɔ Ashanti Region, Ashanti Region da wɔn tɛtɛrɛtɛ yi a, ebi a mɛnhyiafoɔ bɛka sɛ yɛ deɛ. Go to Eastern Region, kɔna so baabi ɛna kyɛ bi hyɛ land demarcation. But greed sɛ yɛayɛ agyapadeɛ nwoma de ato hɔ, 8 years ni bɛduru no na Ghana bɛyɛ agyapadeɛ yɛn na yɛba bɛ control wɔ man no, yɛn na yɛba bɛ decide who is the next president, who will be the next president, yɛn na yɛbɛ decide deɛ Ghanafoɔ bɛdi, deɛ Ghanafoɔ bɛhyɛ, mmerɛ Ghanafoɔ bɛda, mmerɛ Ghanafoɔ bɛsɔre. Greed ɛne ɛyi etirimusum, wickedness. Ɔwɔ Nana Akufo Addo deɛ wayɛ wɔ NPP, wɔn deɛ nɛ wayɛ wɔ political party NPP. Etia na meka sɛ NPP foɔ no a edu baabi a na mu bu afu no n'ano yi a, John Kuma efrɛ ne sɛ Ernest Kumi, one week observation asi chairman general si edu nketewa du hɔ no a mu bɔ ne ntutuo huuhuuhu ntutuo no aho. That anger, that aggression, sɛ abufuo no, baabi a wɔsɛ mo transfer de fa ɛyɛ mo party leadership. Mo nka nkyerɛ wɔn sɛ you don't need them, because ɔmo destroy party no, ɔmo gu party no anim ase, ɔmo gu party no ho fi. Eti abufuo bi wɔ hɔnom a, saa abufuo na mu nyaayɛ ɛwɔ mo former MP ɛyi one week yi ase ɛbɔ ntutuo ɛmɛ bɛsi abɔ abɔsoɔ, yɛnya wɔn mo ne yɛn mu ɛsi edu nketewa no. Saa anger no, that frustration no, nka mo party mpanimfoɔ na mo hyia wɔn ɔkɔtia no na nka mo ato deɛ egu wɔn so sɛ adan ɛna mo di aborɔ saa sɛ sika ɛba wɔn man no fotuo mu no for 8 years. Ɛna sɛ NPP aban headed by Nana Akufo-Addo ɛne Dr Bawumia ɛyɛ wɔn adwene sɛ wɔn de yɛ adwuma a, nka yɛsɛ Ghana abatoɔ yɛ 8 years, 8 years, NPP bɛba 8 years, NDC bɛba 8 years, ka wɔn yɛ adwuma, sika ɛba wɔn man no fotuo mu no, sɛ nye greed, pɛsɛminkuminya, ɛnyɛ nipa bɔne, ɛnyɛ tirimɔden ɛna wɔn de sika no mu mpo even 40% so wɔn de bu ɔman a, nka NPP Dr Bawumia ankɔ election anyɛ pɔtɔɔ, anyɛ ne ho fi. Nka MPs ankɔ contest anyɛ wɔn ho fi. It got to a point ɛwɔ NPP mu a na kyerɛ sɛ Nana Akufo Addo ne Ken Ofori-Atta ɛ control party in a way a e favour wɔn. Who born dog sɛ wobɛkɔ akɔtena parliament sɛ Ken must go, Ken must go, Ken must go? Nti Ken must go nti no, they made sure sɛ member of parliament bi a wosɔre ti a yɛsɛ Ken must go bia no, yɛbɛn ho ɔwɔ minority leader ɔsɛ chairman Sabosu ne yɛ pia na si nkyɛn because wakɔka sɛ minority foɔ, majority foɔ nya sɛ Ken must go. Eugene Boakye mo na yɛdi wɔn ani because wɔn asɔre sɛ Ken must go. Mi kura mu MP deɛ, ɔno Nyame ɔbɔ ansa fidja so yɛ dɛ yɛ a, ɔno anom de bɛkɔ. MP bia wɔsɔre yɛ bia Ken must go bia no, Nana Akufo-Addo ne n'abusua Ken Ofori-Atta no mo ɛbɔ pɔ sɛ nkɔ biem. Aborɔ, aborɔ, aborɔ. Ɔmo making sure sɛ nkɔ biem. Etu ɔmo finance nkurɔfoɔ sɛ ɔmo nkɔnkɔ tu those MPs no. Ɛno ne ɛnɛ 87 MPs a mo de wɔ parliament. Ɛno ne NPP anim gu aseɛ, ɛno ne NPP ahwe aseɛ. Eti sɛ woyɛ party ba a, wɔabufuo no fa kɔ wo party mpanimfoɔ so. Mo hyia wɔn mo a, ɔmo na mo ntu ngu wɔn so, wɔn na mo mbɔ wɔn mo ntutuo. Party like NPP, wakɔ general election, hwɛ seat a wɔwɔ parliament, hwɛ presidential candidate, hwɛ results ɔde baayɛ. Adeɛ ehia wo yɛ wo next, yɛfrɛ no sɛ candidate wɔba bɛ lead party no. Na deɛ bibisa no sɛ, Akwatia ha mokɔ yɛ na mo campaign message, NPP Akwatiafoɔ ɔmo ba, campaign message bɛɛ na ɔmo de baayɛ? Campaign message bɛɛ na NPP de ba Akwatia? Ɛdeɛ na wɔkɔ akɔka 2024 election campaign message, John Mahama, NDC ebetwa free senior high school mu. Ɛno ne campaign message. Obetwam oh, ɔbaa yɛ a obetwam deɛ ɔnom de nam waa no, ɔbaa yɛ obetwam na na de free senior high school bɔ, ɔbaa yɛ obetwam. Ɛnɛ John Mahama bɛyɛ no, wɔntwa mu, wama na ayɛ kama. Ghanafoɔ nyinaa ehu sɛ ɛnɛ ayɛ kama. Oh, John Mahama ba, nursing training allowance, teacher training allowance, wɔbɛtwam. John Mahama baa no, wɔntwam o. Eti campaign message bɛɛ na wɔde kɔ Akwatia? Ebi ni hɔ, ebi wɔ hɔ, ebi ni hɔ. John Mahama de dumso dumso pa ɛɛba, dumso dumso a wɔn hyehyɛ 2024 no, John Mahama ɛɛbɛ mana yɛ, ɛɛbɛ mana yɛ worse. Ghanafoɔ ɛbɛda dumso dumsom, ahokyerɛ paa ɛɛba abɛba. Ɛno ne wɔn campaign message 2024. Ba John Mahama bɛtu dumso dumso, wɔtumi asolve for weeks ni. Ghana ni bia di adanseɛ sɛ yɛhunu ɛyi kanea dundum adundum wɔ baabi a. Eti campaign message bɛɛ no a John Mahama ba ɛne exchange rate no, because ɔmo nim sɛ for bɛɛ sɛ 3-4 years ni, euro bond yɛ kwan yɛ si, bilateral loans yɛnya bi. Afe 2024 yɛba bɛwura 2025 mu no, cocoa syndicated loan yɛnya bi, yɛnya forex bi amfiri baabi amae. Ɛno nti John Mahama ɛbɛ yi deɛ, Ghanafoɔ ani so bɛte wɔn wɔ no na $1 ɛnam 20 cedis. Ɛnɛ dollar na ɛkɔ soro no, ɛyɛ high demand. Edu saa time wɔ yi a, nso ɔmo ntumi fa nkɔyɛ campaign o. Edu saa season wɔ ese yi a, because of Xmas ɛwɔ yɛn mu nti no, demand ne wɔ soro. Obiara import nneɛma, obiara import nneɛma. Exportation so sɛ yɛtɔ koko, yɛde kɔ dwama nso akɔ akɔtɔn. Eti aban ne peg to 12 cedis. Yɛfiri saa season wɔ ese mu, October, November hɔ nom kɔ a, wobɛhu sɛ ɛbɛdrop de aba fam. Eti NPP kɔ Akwatia no na ɔni campaign message yɛ a wɔkɔ. Ɛdeɛ bɛɛ campaign message na ɔmo de kɔɔyɛ? Individually, aspirant no, obi akɔkyerɛ ne bɔbere, ɛnoa ne ade obia, but obi ntumi nkɔgya. Yɛanka sɛ John Mahama ne NDC bɛtwa free senior high school policy mu, ɔmo ntumi nka. Yɛanka sɛ John Mahama bɛtwa a yɛfrɛ no sɛ nursing training allowance, ɔmo ntumi nka. Yɛanka sɛ John Mahama bɛyɛ sɛ, ɔmo ntumi nka. Ɛnɛ John Mahama bɛto ka ɛka mu ɛka. John Mahama bɛto ɔman yi a atete apansam. But President Mahama baayɛ no, wɔsi mpɔkwa ne senior high school no nkwadaa no wie a, tertiary kɔ no ɛɛden. Eti first year student koraa no, mo nkɔ mo maame mu ntua, mɛsɛ atua sika no de ama mo. Ɔmo atua saa sika no de ama wɔn. Eti deɛ bɛn no campaign message before Akwatia by election? Tuesday yi, report ɛbaa yi, news ɛbaa yɛ no sɛ nursefoɔ a 2025 2026 academic year ɔmo kɔ no, yɛsɛ wɔn fees no, ɔmo tua 50%. Eti deɛ bɛn no campaign message? Eti Dr Bawumia campaign message ɔde kɔ nyinaa no sɛ ɛyɛ NDC fo wɔn eku Ernest Kumi, ɛyɛ NDC foɔ na ɛku Ernest Kumi na wɔn anya sympathy vote. Oni message. Less than a year in opposition, 8 years ɛwɔ aban mu, kakyere Akwatiafoɔ sɛ, Akwatiafoɔ yi, yɛtu gold wɔ ha, yɛtu bauxite wɔ ha, aha no mu ti sika so, enti ɛma kɔn mu nde mo. 8 years ni, me na na meyɛ vice president. NPP aban wei ni ɛyɛ maa mo, wei ni ɛyɛ maa mo, wei ni ɛyɛ maa mo. Ebi ni hɔ. Mo CHPS compound nie, ebi ni hɔ. Agenda 111, mo hospital anasa mo clinic, ebi ni hɔ. President Mahama si community day school no, Akwatiafoɔ mo anya bi. Yɛsi senior high school deɛ ma mo, ebi ni hɔ. Ɔmo ntumi pick point any project. Sɛ even though parliamentary seat no ɛkɔ ha ɛba ha koraa na ɛba no, presidential deɛ, every 4 years no ɛyɛ NPP na lead. Kyerɛ NPP foɔ nkɔnkɔ kyerɛ Akwatia sɛ 8 years na wɔn di si yi na ɛwɔ hɔ. Ɛdeɛ na wɔn yɛ wɔ Akwatia? Nothing. 2016 to 2020 na yɛ wɔn MP na ɛwɔ hɔ. Ɛdeɛ na wɔn yɛ yɛ nothing. Ama se mɛsi adu gyamfi ama se ɛdeɛ na wɔn yɛ yɛ nothing. Biribi ankɔ so. Eti sɛ by election eduru a, deɛ yɛkɔ kan ne sɛ ahun sɛ NDC foɔ ayɛ kum Ernest Kumi. Aberante akɔ election, wawini, mo si wa lose, enti mo twe n'aboɔ so, mo de ne kɔ court, ɛna mo de ne kɔ na mo de ne ba. Enti no ɔnso wɔn aku no. Such a reckless statement coming from obi a wayɛ vice president for 8 years, ɛsan so lead major political party like NPP, ɛtumi kɔ gyina abɔnten make such reckless statement na wafa ne ho adi no wɔ ɔsen na election ɛma nso nim. Nka 2012 oh, na sɛ ne nka 2012 kora na ɔsɛ nka muhu President Mahama bɔbɔ sɛ wɔne President Evans Atta Mills na ɛte soɔ. 6 months to general election, ogya mu to owuyɛ. President Mahama sɛ wawini, Electoral Commission sɛ President Mahama wini, mo de ne kɔ court for months, close to a year, na Ghana ayɛ standstill, biribiara nkɔ so. Adan na John Mahama wanwuo? Adan ɛna wanwuo? Adan na James Gyakye Quayson wanwuo? Assin North, hwɛ James Gyakye Quayson papa no no wayɛ mmɔbɔ. Ɛno a meka wɔ ha dabe onya ayadeɛ mpo. Adan na wanwuo? Ɔsɔre kwan adeɛ bɛkye sɛ ɔkɔ parliament a yɛfrɛ no sɛ bra na ne yam hyehye ne nsu gu gya so, because onim deɛ ɔkɔ akɔhyia ɛwɔ parliament, onim deɛ ɔkɔ akɔhyia wɔ court. Adan na wanwuo? Adwoodwoo, atetee, animguaseɛ mokora deɛ moanya court kora asɛm wɔdii bi ɛde ma Ernest Kumi. But James Gyakye Quayson deɛ, yɛdwoodwoo ne gu n'anim ase. It got to a point yɛnya court, nkurɔfoɔ ka kyerɛ sɛ ɔmo bɛ jail James Gyakye Quayson sɛ nyɛ 137 137 ɛne hia no wɔn hia NDC MPs ɛwɔ parliament a, nka I'm telling Ghana for today sɛ nka Nana Akufo Addo NPP aban nka wɔn jail James Gyakye Quayson. Na yɛkɔ by election, wakɔ opposition 8 months, kɔgyina constituency, wɔkɔ kyerɛ Ghanafoɔ sɛ wei ni, wei ni, ɛyɛ wei ni. Wonni deɛ woka na kɔgyina no sɛ ɛyɛ NDC foɔ ɛna ama ayi ɛna sukumi awuo. Eti no chairman general NDC foɔ ba na mmaa abɔ abɔso, yɛnya wɔn no wɔn wɔn yɛ yɛ yɛmo wɔn wɔ hɔ. Mmaa abɔ abɔsoɔ, nkanura no ɔho saa abɔsoɔ no na wɔsɛ nka mo de fie si Afenyo Markin no abɔ Afenyo Markin, JFK nom, Justin Kodua nom, mo party mpanimfoɔ no na wɔsɛ saa abɔsoɔ no mo de fie si wɔn wɔ hɔ. Ɛna Kumi one week observation no, NPP foɔ mpanimfoɔ mo baayɛ no, saa anger, frustration no, abufuo no na wɔsɛ nka mo de fie si sɛ yie no bɛba. Momfa mfɛnsi wɔn mo na monka nkyerɛ mo mpanimfoɔ no sɛ mompia mo ho ngu baabi, because moyɛ pɛsɛmenkominyafoɔ. Mobɛfom sika, bɛfom adwapadeɛ. Deɛ greed ayɛ NPP no, greed na na Akufo Addo wɔn na ɔspearhead, Dr Bawumia na na ɛtɔ so. Deɛ greed adestroy NPP adu no, 2016 Nana Akufo Addo twe yɛfrɛ sɛ 2016 ɛtwe President Mahama mu bɛyɛ 1 million na wɔn nam te committee kɔɔ grounds wie. President Mahama kɔɔyɛ ɛne nkurɔfoɔ kasa ɛɛpa kyɛw no wɔyɛ sei. It wasn't about who is the next who is going to be our next presidential candidate. Message bɛɛ na ade kɔ by election kora wonni message. Ɛno a deɛ siiɛ no akyerɛ President Mahama ne NDC foɔ sɛ deɛ wɔn afiri aseɛ na wɔn yɛ no, Ghanafoɔ pɛ, Ghanafoɔ ani gye ho, nti wɔn ntɔnkɔ so na wɔn nyɛ no saa. Ɛno a deɛ siiɛ no saa na kyerɛ sɛdeɛ wɔn afiri aseɛ no a wɔn yɛ no. First year student fees no a wɔn si awofo ho kyerɛ wɔn, ɛno nti no waban n'afa no, ɛno no Ghanafoɔ pɛ. Nursing allowance, teacher training allowance deɛ wɔ wɔ akam 6 months, one year yɛ a wɔn mu tua no, wɔn ani agye. School feeding, nnuane ɛmaa ne noa no, wɔn ani gye ho. Nursing foɔ, next academic year fees yɛate so 50%, wɔn ani gye ho. Lean government, ɛnyɛ ministers perekese basaa, ɛka bɔ basaa biara no, Ghanafoɔ sɛ wɔn ani gye ho. Akwanfowa kwantantan nkakra nkakra aban no afiri aseɛ na ɔretuatua contractors sika no, Ghanafoɔ sɛ ɛno na yɛpɛ. Yɛnto aba ma president sɛ adeɛ kye a mebɛbɔ wo dam sɛ ma me sika nkɔtɔ aduane ni. Yɛnto aba ma member of parliament sɛ adeɛ kye a mebɛbɔ dam sɛ ma me sika nkɔtɔ aduane di, ma me sika nkɔwale. Yɛto aba de pɛ infrastructure development. Enti nea ɛrekɔ soɔ no, ɛnura Akwatia by election no akyerɛ Ghanafoɔ bibi, akyerɛ NPP foɔ bibi, akyerɛ NDC foɔ bibi sɛ wei ɛna Ghanafoɔ hwehwɛ kwan. Wei na 8 years Ghanafoɔ lackeyɛ. 8 years ni wei ɛna Ghanafoɔ ɛlackeyɛ. Hwɛ, Mr Atu, momma me pictures na mede maa mo no. Ɛnɛ meba abɛyɛ ayi kakraa bi sɛdeɛ mahyehyɛ no na mede firi 2012. Ghanafoɔ nhwɛ adeɛ. 2012 mewɔ parliamentary ne presidential. Mekɔ Akwatia nko a mekɔ a de aba aba bɛsi 2024 yi na mahunu ɛkwan yɛ Nana Akufo Addo, Dr Bawumia, the leadership of NPP, aboro a wɔn adi mo party no. Yɛka sɛ nkurɔfoɔ bi, politicians bi tiri mu wɔ sum, wɔn yɛ nipa bɔnɛfoɔ, wɔn yɛ mambɔfoɔ. They are so wicked, greedy, greedy. Wɔn yɛ greedy a greedy paa. Wɔn ahu sɛ nkurɔfoɔ wɔn yɛ greedy because hwɛ, Nyankopɔn hyira hyira NPP aban no ɛne sika ɛba NPP futuo mu no, sɛ wokyɛ mu a wayam kaka 1.3 trillion sika no, saa sika no ayɛ ne yɛbɔ din no, wokyɛ mu bɛyɛ sɛ fo a emu baako ɛna John Mahama nyaayɛ. Ba sɛ wohwɛ infrastructure, wohwɛ adwuma yɛ President Mahama yɛyɛ from 2012 to 2016, first year 2012 koraa de no wɔgyina court. Okay, eti wɔyɛ 2012 enie. Baba Jamal nie, ɔno na ewi ne yɛ 2012, ɛna ɔno Dr Kofi Asare, ɔno ɛrepresent NPP, olusu yɛ enie. Wɔyɛ 2012. Eti Baba Jamal yɛ enya 50%, ɛna Dr Kofi Asare ɔno enya 49%. Maame, next one no, ɛno yɛ presidential. Ɛbɛwa mesrɛ mo, moma me deɛ mede ama mo no a meyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a moma me wei na wei yɛ 2012 na ɛba na no wei yɛ parliamentary. Moma me presidential. Okay, eti 2012 presidential nie. Ɔho NPP enya 20,678, 51%, ɛna President Mahama enya 19,000, 47.72%. Eti wei yɛ 2012. Eti adeɛ na mekyerɛ de firi 2012 ɛba no, wobɛhu sɛ every 4 years biara no, parliamentary seat ni kɔ NPP, ɛkɔ NDC, but ɛba no presidential, NPP elead. But wobɛhu deɛ si 2012 presidential results, NDC, NPP, wobɛhu deɛ si yɛ. Ɛho nti 2012 deɛ no ayi no, director, moma me nkɔ m'anim, momfa me nkɔ 2016. Mewie a, sɛ meyɛ saa adeɛ wei sɛ awia woyɛ NPP ni aho, mo mpanimfoɔ no, baabi a mobɛhyia mu bia, mo deal with them. Baabi a mobɛhyia mu bia, mo deal with them. Okay, eti wei sɛ yɛ 2016. 2016 yɛ ni ɔho Nana Akufo Addo 21,436, 55.45%, John Mahama 16,925%. Yɛ akyɛ sɛ wohwɛ intervals na margin na 21,000, 16,000 na kyɛ sɛ bi wom close to mo, ɛyɛ more than 4,000 presidential no 2016, because 2016 deɛ, Ghana fɔ Nana Akufo Addo ɛba ne sɛ kutuu ahane ɛno agye so ama me dɔn. 2016 deɛ, Nana Addo ba ne yie because na ɔne Dr Bawumia kyɛ sɛ economic lectures ɛne nsɛm a na wɔn ɛka no, na Ghanafoɔ firi sɛ adwen papa wɔ wɔn tirim ba. Na Ghanafoɔ nim sɛ amampanin bɛkɔ ma mampanin aba, but Ghana ba abɛnya mampanin a ne tiri mu ɔden na ɔyɛ greedy. Director, ma me next wey sɛ nie nkɔ. Nti 2016 ni, nti aha yɛfrɛ no sɛ wei sɛ nyɛ 2016 deɛ, owi ni yɛ ɛyɛ Amase. Deɛ owi ni yɛ ɛyɛ Amase, ɔno na ewi ni yɛ 2016. Nti 2016 mi wɔ ha sei, yes, Adu Gyamfi Mercy onya 21,000, enie 21,000. Okay, nti na mahyehyɛ ne saa no, 21,000, 57%. Ɛna Baba Jamal okukuru no bɔɔ fam sɛ puu, ɛnya 15,905, 42%. Nti wohwɛ 2016 a, both presidential ne parliamentary no, figure na wɔn nya, vote na wɔn nya, na kyerɛ sɛ ɛbɔ ho, na ɛbɔ ho san sɛ 2016 deɛ, Nana Akufo Addo ɛbaa ne yie sɛdeɛ wɔboaboa no, prepare ne ho 40 years a ne n'ani abere ɛpɛ president yɛ de na Ghanafoɔ firi sɛ ɔde aburokyire ba Ghana. Wotena Ghana anda Nana Akufo Addo kora na ewu no, wankɔ heaven no ano no ba ne nkurɔfoɔ no so ɔde hell, hell paabonsam gyem ɛna ɛba Ghana. Eti wɔsɛ yɛ 2016. Afei yɛnkɔ 2020. Okay, 2020. Okay, eti yɛbɛkɔ 2020 sɛsi a, yɛfiri hɔ a yɛkɔ 2020 a, yɛfiri hɔ nom a ne yɛkɔ 2024. Na 2024, okay, 2024 ɛna Ghanafoɔ bɛhu no sɛ 2020 no, yɛfiri 2020 a na yɛkɔ 2024. Sɛ sɛ mawie 2016. Okay, eti si yɛfiri no a na yɛkɔ yɛn anim na Dr. Bawumia kɔkɔ gyina a Eastern Region, Dr. Bawumia kɔ gyina Eastern Region ɛkɔkɔ akyerɛ Ghanafoɔ sɛ ɛyɛ NDC foɔ ɛna ɛkum Ernest Kumi no. Na mumisa Dr. Bawumia sɛ ɛyɛ ɛda yi ɛna presidential results wɔn nya no wɔ Akwatia, NPP etimi twi bɛsɛ NDC mu 4,000, 5,000, na 2024 ɔne President Mahama enya apɛ. So ɔho ɛyɛ ɛda yi, ɛyɛ ɛda yi ɛna na wabisa saa, Mr. Atsu aha. Eti ne wabisa wo ho sɛ ɛyɛ ɛda yi ɛna wohwɛ from 2012 ɛɛba, presidential, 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 ɛkɔ n'anim, ɛkɔ n'anim, ɛkɔ n'anim, but 2024 Dr. Bawumia sɛ na wɔ campaign message a anaasɛ na wɔyɛ adwuma wɔ Akwatia a, ɛyɛ ɛda yi ɛna wotɔɔ fam puu ɛma President Mahama no wobɛbɔɔ so wɔ Akwatia. So ɔho eti wɔsɛ yi ɛyɛ 2020. Ɔho 2020 nie. Nana Akufo Addo na ɛda soɔ no, Akwatia. Ɛnna mɛ yi Akwatia nko ara, 21,000. Ɛkyɛ sɛ 21,000 deɛ, ɔmo hold ne kyɛn 21,000. John Mahama 16,000, 56%. John Mahama 42%. But 2020 no, ɛyɛ NDC ni ɛna ewi ni yɛ. 2016, Mercy Adu Gyamfi ama say ɛna ewi ni seat no, but 2020 no, Nana Akufo-Addo as presidential candidate no onya 21,000, but NPP parliamentary candidate e lose 2020 yà, na ɛno ɛyɛ Ernest Kumi. O lose yɛ ɛma NDC ni ɛna ewi ni yɛ. Enti moma me MP ne deɛ no. Okay, ɛnɛ manya berɛ because ɛwɔ sɛ yɛnya berɛ, ɛwɔ sɛ yɛnya berɛ na yɛ enlighten NPP foɔ, because sɛ mehu NPP foɔ no sɛ ɔmo bu afu NDC foɔ yɛ na mente ase. Ɛbi bisa mo sɛ, ah, na mo mu yɛ serious? Sɛ mehu NPP supporters na sɛ abufuo fu bi a ɛwɔ wɔ wɔn mu, ɔhyɛ NDC ne ɔpɛ sɛ ɔde boɔ bɔ ne tirim, ɔpɛ sɛ ɔde abaa bɔ ne tirim. Ah, ada na ahofa nkyɛn sɛ o party mpanimfoɔ wɔ office, nkɔ regional office na nkɔka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo yɛ greedy, ɔmo destroy mo party. Adɛn nti na wofa nkɔ national? Yes, enie wei yɛ 2020 results nie. Thank you. 2020, Nana Akufo-Addo anya 21,000, but Ernest Kumi anya 18,000, ɛ drop yɛ. Henry Yiadom Boakye anya 19,899, 51%, ɛna Ernest Kumi the late anya 58%, 48%. Wei yɛ 2020. Ɔkɔ 2020 kɔ lose yɛ, ɔkɔtu ama sɛ yayaaya, ɔkɔtu hairdresser yayaaya, yɛsi dabrɛ. Ernest Kumi yɛ sɛ kɛgyamfu abɔ yo sɛ n'akɔdaa ɛna wɔn kyɛ sɛ NPP mu deɛ aburo bi a NPP 8 years wɔn bɛdi yɛ no aho wɔn ni mu paa sɛ wokɔ wo next election a wobɛwi ni, but they will make sure sɛ ɔmo bɛ finance obi, asponsor obi aba abɛtu yayaaya. Enipa no nso a wɔde ne kɔ no nso, ɔkɔ a na wakɔ akɔwe pɔtɔ no wɔde aba. Under NPP 8 years, na Akufo Addo, mihu mpanyinfoɔ a mihu president a na wɔyɛ so vindictive akyɛ sɛ wɔhɛ wɔka sɛ ɔbɛdi wo bɔne ohu, ɔbɛ play wo wicked ama wankasa wahu sɛ wɔ play wicked, sɛ wickedness na wɔ play no, at the end of the day ɛbɛ destroy ne party koraa. Na Nana Akufo Addo, Ken Ofori Atta mo na ɛmfa wɔn ho, kyerɛ sɛ ɛmfa wɔn ho sɛ adeɛ yi a yɛyɛ yi ɛbɛha yɛn, adeɛ yi a yɛyɛ yi ɛbɛha yɛn. Nti yɛmfa adwene ne nyansa nto ho, yɛnhwɛ yie. Na they don't care, ɛnyɛ adeɛ no kyɛ sɛ ɔmo fa ho. Afei moma me Bawumia ɛne President Mahama. Okay, na yɛntoa so ne yɛnkɔ yɛn anim. Yɛ enlighten NPP foɔ because yɛ amoamo a Ghana bɛyɛ ayi communist country, bɛnya one political party state. Sɛ wohwɛ NPP foɔ sɛ wɔn tumi de ba wei wɔ 10 cents, wei wɔ 15 cents, na saa nkurɔfoɔ na wɔn mu twa wɔn ho adapa, even though we know already, yɛnim wɔn dada. Dr Bawumia cents na ɛboro 15, Bryan Acheampong deɛ na ɛboro 10, ɛne Kennedy Agyapong mu deɛ mo de bɛn, yɛnim sɛ ɛboro sa, yɛnim dada. But mo no, as a political party no, mo ankasa mo ohoro mo nkurɔfoɔ ho, ɛkyerɛ sɛ wei yɛ mambɔfo, wei yɛ korɔmfoɔ, wei adwembɔne wɔ wei tirim, nka wei tɔ Ghana hotel fofofo, nka wei yɛ sei. Mo wia no makɔyi baako na aka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ Ghanafoɔ nyini as president. You think sɛ yɛ gullible te sɛ mo party support? Ghanafoɔ nyɛ gullible saa o, we are not. 2016 agyimifoɔ no a muhu yɛ no a yɛtuu huu ɛdii mo akyi 2016, meka kyerɛ mo sɛ aka kakraa bi. Director, ma me last one. Okay, mekɔ 2024 na mede ba election results yi atwa toɔ. Nti mo a mowɔ Akwatia na moburu nnua na moburu nnua yɛ a moburu nnua sɛ mo parliamentary candidate by election wa lose na moburu nnua no, nnua no ɔho mo nsuo no a mayɛ mu galamsey na amasɛe no, monkɔm na mo partyfoɔ mpanimfoɔ monkɔyɛ ɔmo ho adwuma wɔ mu. Mo nsuo no a masɛe no, momfa mo partyfoɔ mpanimfoɔ nkom na monkɔyɛ ɔmo ho adwuma wɔ mu because ɔmo na adi mo aborɔ. Elections ɛkɔ so wɔ Ghana sɛ NPP, NDC no, it's not about the candidate o. Mahu sɛ nkurɔfoɔ kɛka sɛ NPP candidate no was not suitable to contest deɛ bɛn deɛ bɛn, and the NDC candidate no ɔyɛ lawyer na ɔsan so kora yɛ secretary wɔ hɔnom. It's not about the candidate, enipa no kɛkɛ, nipa no nko a nkɛnsɛm a nkɔmɔ kafa NPP parliamentary candidate kò bɛ win, but party NPP no ankasa ne sese no ne credibility wɔ fam. Ɛnyɛ akɔnɔ na Akufo Addo ne Dr Bawumia mo party ne mpanimfoɔ no, ɔma destroy party. Stephen Ntim nom, J Kate Gyamfu anom, Nana B nom a destroy party no. Eti sɛ nipa no woyɛ suitable te sɛ the in as much as sɛ ɔma destroy party no a ɔmo ni campaign message ɛntumi pinpoint ɛwɔ any constituency sɛ yɛwɔ saa monumental project wɔ yi ɛyɛ, nti mu nyina so nto aba no ma yɛ deɛ candidate wɔn na te sɛ deɛ kora ɔkɔ election ɔbɛ lose. Director, maame, last way no, mekɔ President Mahama. Okay, wei yɛ 2024. Okay, but me maame, presidential nso deɛ no ɛnka ho. Presidential deɛ no, Dr Bawumia. Okay, Dr Bawumia ɛne John Mahama. Fa no to so na Ghanafoɔ hu. From 2012 ɛɛba no, mema nkɔ 92, from 2012 ɛɛba no, every 4 years biara no. Okay, so Dr Bawumia, hwɛ, hwɛ o, Dr Bawumia ɔda fam sɛ epu. 2024 presidential results ni. From 2012, wo a wa follow me biara no, presidential results bia yɛbɛnya wɔ Akwatia biara no, 21,000, 21,000, 20,000, NDC candidate 15,000, 16,000. But 2024, Dr Bawumia, when the fundamentals of your campaign message are weak, Akwatia results will expose you. Deɛ si wɔ 2024 nie. Campaign message fundamentals na yɛ weak. Eti Akwatia expose no. This a results a efiri Akwatia ba 2024 nie. Ɛna ɛda soɔ no, 2024 nie. Akwatia presidential, consistently presidential candidate NPP, onya 21,000, ɔtwim 21,000, 54%, 53% ɛde ɛba. Ba 2024, deɛ esi yɛ nie: 17,948, John Mahama 17,685. 2024, Dr Bawumia 49,000, John 49%, President Mahama 48%, because Dr Bawumia na wo fundamentals ne ɛyɛ weak. Nti wokɔgyina Akwatia a, wonni campaign message. Deɛ wobɛka ne sɛ Akwatiafoɔ, mo MP no, ɛyɛ NDC foɔ na ɛmaa ne stress, ɛyɛ NDC foɔ a ɔmo na ɛmaa ne stress. Ɛna kyerɛ sɛ deɛ ɔmbɛyɛ no, ɔmo yɛ no yɛ a, obiara nso nim sɛ asɛm a woka no, woboa. Obiara nim sɛ asɛm a woka no, woboa. Wonni campaign message, wo fail pɔtɔɔ. Ɛnɛ wo ne wo nkurɔfoɔ nam a mo sɛ aka 9 pɛ na NPP munya sɛ 41 na yɛ 38. Ɛna Jean Mensa ɔdɛɛfoɔ ɔna ɛseɛ sɛ munya 41%. Wodeɛ 41%, President Mahama enya sɛ 57%. Eti Dr Bawumia, NDC any presidential candidate, mo nso mo ni presidential candidate. 9 pɛ na mobɔ ho dawuro sɛ aka no. Asɛm a miribisa de sɛ NP NDC 56% no, ɔmo gyina hɔ, ɔmo de twɛn. Why ɔmo gyina hɔ? Ɔmo te ba, ɔmo te ba akyire. Nti aka 9 pɛ. Campaign message kura 16 regions, 276 constituencies, wodi bɛwura mu akɔ akɔyɛ campaign a NPP foɔ mo nam wɔ sɛ aka 9 pɛ no, mo mmra mɛka nkyerɛ Ghanafoɔ. Ɛnɛ yɛato petrol buo mu, yɛato diesel buo mu. But last year August, September na petrol buo ɛwɔ soro ɛsi ene sɛdeɛ yɛretɔ no. Last year na petrol buo, last year September, October, August no, na petrol buo ɛwɔ soro ɛsi deɛ ne yɛretɔ no wɔ. Enti 9 pɛ no aka no, wo 41% no a wosi aka 9 pɛ no, NDC ni presidential candidate ɛnu. Enti na wɔn gyina hɔ nom sɛ wɔn 57% no, bra bɛte so 9 na ɛfa kɔka wo deɛ ho na ɛbra bɛwi ni. Masa, NPP fo, mo nyɛ serious na mo nyɛ mo adwene so sɛ mo bɛba power. Boss, mo ma mi ɛte adu nkatia video no, mo kɔ bɔ ne ntutuo no. Mo ma mi saa video no. Okay, enie deɛ si yɛ ɛwɔ Akwatia ni. One week observation, the late MP ne now aho ɛmaa no, yɛnyaa wɔn mo na wɔn mu ase edu nkatia mo yɛn bu NDC foɔ, because Dr Bawumia bɛgyina hɔ no mo aka sɛ ɛyɛ stress a wɔde Ernest Kumi ɛfɛ mu o. Ɔkɔ contest no, wɔawi ni, yɛsi wɔ lose. Ɔkɔ court, ɔkɔ parliament, yɛsi yɛ kɔkye no, yɛsi yɛ fa ha. Ɛnu enti no, saa abufuo wei no ɔho wei na meka sɛ NPP foɔ ɛ mo tena ma mo mpanimfoɔ no, Nana Akufo Addo mo, Dr Bawumia mo, ɛna ɔmo a mo ka ho no ahu sɛ mo adwene wɔ fam, mo adwene sua, because sɛdeɛ ɛmɛ yi bɔ abɔso a wɔn mo bu afu chairman general no, nka saa abufuo bi sei no, ɛwɔ sɛ mo de face mo party executives, mo party leadership, not chairman general. And I keep on saying sɛ maame nka nkyerɛ hɛ, NDC na ɛwɔ so no, ne political enemy ɛyɛ within NDC. NPP political enemy ɛyɛ within NPP. John Kuma, sɛbe anɔpɛmado da sum na so so obi de kuu no a, efiri NPP mu, efiri NDC mu, because yɛn nkɔ yi wɔ bi nfiri NDC mu sɛ ɔkɔkɔ represent NPP. Na John Kuma ɛyɛ fɛ ne sɛ Ernest Kumi ewu. Nti mo political enemies, adeɛ a NPP foɔ sɛ mo hyɛ ne so no sɛ mo atamfo kɛse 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 ɛyɛ Nana Akufo Addo, Dr Bawumia, ɛne mo party national executives, regional executives, constituency executives yɛ a wɔn yɛ greedy, individually ɛnyɛ sika sene wɔ man no. Individually, president ɛne n'abusuafoɔ go to SIC ɛhɔ na sɛ James Agyenim Boateng wɔ ɔsesaa ne nkorɔ. Ken Ofori-Atta ɛsesaa ne nkorɔfoɔ na wɔde wɔn kɔguu hɔ, sesaa wɔn mo ɛkɔguu hɔ nom a, adeɛ a na wɔn yɛ aba ne sɛ insurance bia, state insurance bi a ɔbɛyɛ ho adwuma bi a ɔbɛnya bia no, ne yɛ divert de kɔ Ken Ofori-Atta Enterprise Life, ne yɛ divert de kɔ Ken Ofori-Atta Enterprise Life. Adeɛ a na Ken Ofori-Atta ɛyɛ no, adeɛ a President Akufo-Addo, yɛn mu bi deɛ yɛnya time yɛredi agyapadeɛ dito dito mi baabi a bɛka sɛ n'ano yɛ yi a nɛɛsisifoɔ yi, mpanimfoɔ yi bu afu na ayi deɛ si redi a wɔn kɛn woredi agyapadeɛ a ɛwɔ party baabi. Ɔse wɔn bɛ make sure sɛ labour unions no, election bi a bɛkɔ so bia no, wɔn bɛyi key NPP members ɛde wɔn ayɛ wɔn agenda ɛwɔ agyapadeɛ mu, because ɔmo ba no na ɔmo aplot, aplan aborɔ yɛ ɔmo ba abɛdie. Etu ɔmo hia wɔn nkorɔfoɔ a saa aborɔ no ɔmo de ɔmo bɛdie. Adeɛ a na ɔmo yɛ ano no, na ɔmo aplan aborɔ sɛ ɛwɔ sɛ individually akye mafiafoɔ ɛne Akufoɔ de Ken Ofori-Atta Gabby wɔkyɛ da akono no, ɛwɔ sɛ wɔn ɛyɛ adefoɔ, ɛyɛ sikafoɔ, ɛsene ɔman Ghana, ɔman no mu nipa na yɛn ma wɔn power sɛ wɔn mɛgye ɔman no nsiesie no. Wɔn tiri mu pɔ ne sɛ by the time a Akufo de bɛtwa 8 years no, na Ghana yɛ wɔn adwapadeɛ. Eti individually, individuals a wɔn wɔ NPP mu no ɛnyɛ sika, nyɛ sika, nyɛ sika ma wɔn man no bɔ ɔka, ɛdestroy wɔn man no ma wɔn man no bɔ ɔka. Eti sɛ wohyia NDC ni a, wofiri sɛ ɔyɛ enemy, because sɛ wɔbɛdu agyiri MP aka kyerɛ wo sɛ wohyia NDC ni ehunu sɛ wo tamfo fa abaa bɔ ne tirim. Ɔno na di sɛ wo saa abaa no a wode kɔbɔ ne tirim mu, because bisa ne sɛ ɛyɛ dɛn na party a na yɛ seat ɛyɛ 160 something 2016 yɛtumi abɛtɔ fam yɛ ɛnɛ Akwatia sɛ afiri yɛn nsa 88 baako afiri soɔ. Ɛyɛ dɛn ɛna Ablekuma North ɛtumi firi yɛn nsa? Ɛyɛ dɛn na seat a since 1992 yɛne yɛatena so no afiri yɛn nsa? Ɛyɛ greed. Moma mi Akwatia videos ni bi. Mahu sɛ mmaa bi, mahu sɛ mmaa bi ani abere. Ɛkɔm bɛdi mo paa, ɛkɔm bɛdi mo paa, ɛna ɛkɔm bɛdi mo, ɛkɔm bɛdi mo paa, ɛkɔm bɛdi wɔn mo, ɛkɔm bɛdi yɛfoɔ, because NPP parliamentary candidate alose, eti kɔm bɛdi nkurɔfoɔ. NPP parliamentary candidate alose. Ɛno na meka kyerɛ wo sɛ ɛnyɛ candidate no o, ɛyɛ party no. Party no, NPP foɔ mpanimfoɔ adestroy no, wɔn agu no. Hwɛ nneɛma ɛkɔ so NPP mu no, bisa ho sɛ ebɛtumi asi wɔ NDC mu. Asɛ there's no leadership. Ete sɛ mu leader ne former President Akufo-Addo yɛ a mokɔ no hɔ nom for advice, for ɛkɔ seek opinion, views ɛde firi no wɔ so wɔn kyerɛ mo deɛ yi. Wa destroy mo party no, wa destroy party na Akufo-Addo a destroy party no. Look at mo vice presidential candidate, Dr. Matthew Opoku Prempeh. Hwɛ Energy Ministry sector, hwɛ deɛ ɔyɛ hɔ. Ɔdestroy hɔ egya aka age report just afe a ɛbaayɛ 18 billion, 2 million, 2 million. Ah, director, wo de ehwɛ bi gum ne yɛn nkɔ. 2 million, 2 million, 2 million. Yantu. Ghana ni adwen, ɛkɔm bɛde mo paa. Deɛ ohia yɛ deɛ ɔredi wɔ n'anum, deɛ ohia no o. Na sɛ ɔtumi hwɛ wɔn nkakɔm bɛde wo. Ohia adeɛ a ɛbɛboa n'abrabɔ. Ohia MP a ɔbɛkɔ ne hɔ, "Honourable, ɛnɛ deɛ me ne me mma yɛ ne deɛ ɛbɛdi o," na wayi 50, na wayi 100, na wɔyɛ sei. Baakuroma no yusu wɔn adwen. Wɔn ahunu sɛ 2016 sɛdeɛ Ghanafoɔ maa yɛn ho kwan ɛmaa NPP foɔ ɛfɛ nipa fanfu wɔ Ghana ha sɛ deɛ nte saa biem. Kuro no mu youth ti asɛm a na wɔn ka, wɔn sɛ adwuma wɔyɛ yɛ galamsey, adwuma bi ani kurom hɔ. Wɔn hia development, wɔn hia party, MP, president a ɔbɛboa wɔn. Ɛnyɛ party colours, ɛnyɛ party colours, ɛnyɛ political party a wɔn bɛba power ne yɛtwa sika na wɔfiri sɛ wɔn Ghana ni 100 cedis, wɔn Ghana ni 200 Ghana cedis a watɔ na wie. Ɛno bi na ɛma no gyina sɛ ɛkɔm bɛde mo paa. Moanto ama so madu, ɛkɔm bɛde mo paa, ɛkɔm bɛde mo paa. Sɛsɛ ne Ghana ni ani abie, Ghana ni ani ate. Ɛna nɔpɛ fia nkyɛ 2000. Enti Ghana ni ehia wɔ 100 cedis, 50 cedis. There are other avenues so adeɛ kyɛ anɔpa a obetumi de anya 100 cedis, obetumi de anya 200 cedis. Deɛ ohia yɛ development, infrastructure. Ɛno na Ghana ni hia. Ɛno ɛna NPP 8 years ɛde kwati Ghanafoɔ. Ɔmaa ne bɔɔ Ghanafoɔ. Ɛnɛ Ghanafoɔ esua nyansa sɛ yɛnyɛ agyimifoɔ sɛ deɛ muhu yɛ 2016, yɛnyɛ agyimifoɔ sɛ deɛ muhu yɛ 2020 no. Yɛnyɛ agyimifoɔ. Kwasia ne ti a na agorɔ agu. Dr Bawumia, kwasia ne ti a na agorɔ agu. NPP executives, mobɛtumi atɔ akɔ so adeceive mo party members, but not Ghanafoɔ. Okay, are you ready? Afa to so ma me, director. Mobɛtumi atɔ akɔ so adeceive mo party members, but ɛnyɛ Ghanafoɔ. Godie ne Akwatia, ɛkɔm bɛdi ɔmo. Ɛkɔm bɛ di ɔmo. Adi nti. Ayi, ɛni ɛti a omi sɛ ɛkɔm bɛ di ɔmo sɛ. Ɛdi ɛsɛ wɔn a wɔn a hyɛ kɔm wɔn a hyɛ kɔm. We are grateful beings. We are grateful beings. We are grateful. Meyɛ chairman ɛnua na mekasa no. Wɔdeɛ ne Akwatia, ɛkɔ bɛdi yɛn papa ne nipa papa sɛi mama na mba. Wɔdeɛ ne Akwatia, ɛkɔ bɛdi mo nkasa, ɛkɔ bɛdi mo. Ɛkɔ bɛdi mo. Wɔdeɛ ne Akwatia, woyɛ nipa bɔnefoɔ. Obi a ɔgye asomadu sika a wɔnkyɛ sika no a wɔtena so ama asomadu awiri biara ne bɛtua ne ka. 2 million. Sɛdeɛ wotu, sɛdeɛ wotu ti a ɔkɔyɛ ne asanka no, yɛde sɛ sika no tɔm saa, yɛde sika no atɔ 2 million. Wobɛdi akɔsɛ the end of the month. Yɛ tí wọ́n ho ɛkɔm bɛ di mo, kɔm bɛ di mo. Ɛno na mekyerɛ mo NPP foɔ ano pɛ sɛ saa abufuo wei no, momfa nkɔ mo constituency office, monkɔ meet mo constituency executives. Mofiri hɔ a, monkɔ Eastern Region, mo national executive, regional executives, monkɔ nkɔ fɛsi wɔ mo. Mofiri hɔ no mu a, na montoa so na momfa mmra national. Monim mo national office a ɔmo wɔ Asalam Down, Kokomlemle, Asalam Down hɔ a, hɔ na ɔmo wɔ. Monkɔ hɔ, momfa mo abufuo no ɛnkɔ hɔ. 2024, Ernest Kumi na win yɛ by election. Director, mo ma mi nfa no nwie. By election results, mo ma mi nfa no nwie. By election results no, 2024 no, Ernest Kumi ewin NDC ni by bɛɛ 2000 votes. By 2000 votes no, ɛnɛ less than one year 8 months, by election 2000 votes no wɔatwam asa de bi aka ho. Ɛno kyerɛ sɛ NPP agu. Ɛno kyerɛ sɛ NPP ɛnyɛ akɔnɔ biem. Ɛno kyerɛ sɛ NPP a wɔyɛ Ernest Kumi deɛ no, 2024 nie, after December election results nie. Ernest Kumi 19,269, 52%. Henry Yiadom Boakye 17,206, 47%. Ɛna ɛda soɔ no enie o. Sumahu ɛna ɛda soɔ no enie, but eni afi o, NPP ɛde 2000 votes etu NDC candidate. Eni afe hwɛ, ɛnu adeɛ si yɛ nie. Total valid votes enie: NDC 18,199, NPP 15,235, 54%. Mo de say the 40% ɛyi column no deɛ maka hɔ, mo mbɛbɛ mo anim 50 deɛ na akyɛ paa ɛ 45%. Nti political party NPP, 8 months ago wɔn candidate nya 19,000, ɛnɛ adrop abɛ 15,000, ama NDC atwe ne mu more than 3000. 2000 no wa clear asa akɔ de thousand ato so because ɛyɛ message ɛna ɛde win vote. Ɛyɛ deɛ yɛayɛ ama mo ɛna ɛde win vote. Ɛyɛ deɛ ebɛtumi ayɛ de aka ho. Ghanafoɔ hunu sɛ nea ebɛtumi ayɛ de aka ho, ɛno nea ɛde yɛ vote ɛma political party ɛne wɔn candidate. Ɛnyɛ sympathy vote biem. Ɛnyɛ no biom 3000. Enti wei kyerɛ sɛ John Mahama deɛ woyɛ no Ghanafoɔ ani gye ho. Yɛaba 2024 election NPP political party four regions Oti region, Volta region, Upper East, Upper West kɔ parliament kɔhwɛ wɔn ni one seat ɛwɔ parliament four regions four regions ɛwɔ Ghana ha Oti region, Volta region, Upper East, Upper West kɔ parliament seat ɛwɔ no mu nyinaa yɛ NDC dea NPP ni ekome one seat koraa wɔ parliament. 16 regions there are some constituencies a na sɛsɛ no constitutional review no a ɛkɔ soɔ no ɛwɔ sɛ yɛ amende wokɔ America a wontumi na sɛ ɔmotɔ US ɔmotɔ aba ntumi ka sɛ wode two states awi ni o wode two states awi ni sɛdeɛ Ghana NPP firi sɛ ɔwi ni Ashanti region awi ni Eastern region a ɔyɛ president what about the 14 regions yɛwɔ 16 regions na sɛ 14 regions si yɛ mpɛwo a na two regions watumi aka kyerɛ sɛ wode Ashanti region ne Eastern region ɛbɛwi ni aba abɛdi president ah yɛtwa saa stage nim constitutional review committee no review no a moyɛ no momfa mmara yɛwɔ 16 regions wonya mu half abɛdi president wonya mu 10 abɛdi president wonya mu 2 a walusu ɛmfa ho ne wo vote deɛ duruyɛ yɛkɔ no US foɔ ne Europe abatoɔ no bi yɛnkɔ saa bagyimi berɛ no a constitution fa baabi a ɛfavour political party bi nti no ɔbɛdi president a adwemfi tirimɔden korɔno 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 ɛna atete NPP apansam ɛna dua wei. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.